Meda wasese waje bre na wo hwe a YouTube channel Amerebo TV. Akwanya ba bia na the video to a odaroma like it, subscribe it, na wa share e de amame. Emre kakra ni ye the YouTube videos ahodo bebre e de ba mo share Yankopon enhia mo saa. Within the OT Emmanuel obetuma frame me Amerebo nana na meje wo so. Empre me pese ye hwetwe enkomo bi. Na me nkomo a e pese ye hwetwe no Potoka say, me say, your enemy is you. I me say, your enemy is you. What town for ankasa, anywa. What town for we share no our brabo mono me say, anywa, adenti and a mekasa. A setinani abrabo mono. Toda, a yana, yan kasan ye twitwe, a town for at the breya home. Wawari na wutimuno. Our real semni na guabontin esanse. And our real daw sha siese air bano. Osha sese won wa danfo obusuafo ebedi awade mu da won nkomo ukunu ana wayere atimi aboa wo wanya scholarship watimi anya promotion enti opese wiase nyina ente awade mu ohira ho nkomo enye obi obel eno do sa nipa na ne di awade mu nhira nkomo no obetuma ye watamfo nya botere watetena ne abrabo mu no na hwe se niema ekoso nyina no bisa ho se enya mia nkasa na matwetwe sa atamfo no etimidi abrɛ masetrem eno nti eno abrabɔ no agina de agina na mesi ohwe video yi siasikom na dwene ho mienu se wotamfo eye wo ankasa your enemy is you eye wa adwuma mu na wote no se wohwɛ so eyi wakomam wadwen enyina na wotoa so ye wadwuma no se de sa na wonfa ho anya afekuo basa wadwuma no me se emfitimi mfiri wonsa bato so ama wonsa aka wadwuma no obako wanim na wo promotion wonsa timi aka toda kurampa contract biya na ye de brew contract ni nyama yempo wa ya se bobon krofo ama ne se ekina me sabeka contract nyame adoma date say me sabeka contract ubekom kura no bia fa akire akwaje contract no na wonsa anka your enemy is you abrabo we etimu no anamon bia wutu bia ka hu se enyo bia na pe wiye die enyo bia na pe mpuntuo enyo bia na pe wunhira happy sister ana anu ukonya left obi fa wo enu nti uba afie tu mrika edi nipa ne number krompo ma wunua mate ne yahubi se obi enua nkasa atimi age ni kunu ana atimi age ne boy toda nhira na eba to obo ase ma wonsan kan nhira no ansana wama adofo nyina ahunu abrabo ne yewo mu no obi kura hye obobi ebo hye ne nyamai wa ya ase de ho daw etutu obi anim konkan se mense obi ahye mi bo wei o se ode mbekwa abrochire o se obi mi se entidien nya botre e wa abrabom ma wonhira no ma obo hye na obi ahye no enka wutrim bra manika utrim toda esese wo sori na wa ankasa wo hwehwe adwuma efa wo wani entoto obi aso manager bia promise me so ba madwuma enu nti wate ada wote dem sabe wote dem a wo benya adwuma your enemy is you akwadro na wa ye ni nti enna wo woda so te de wote na sori waka na wo sori waka e wa setina ni abrabom mu a umpuntuo no betimi akonkan opamade eti wade pam na wo pam no se wonya botere na wo bidi adwuma brew woyi wiyam wadwe nyina se wo ya ye ne yia woyi obi adwuma ba akopempo a wan hwia betumanya contract kakraka your enemy is you akwaduro na wo de ye obi atare wo de pam obi atare aye ne basa no eno na ama wote ye wote na enti wo pon ho emfie duni onkora akora ye mienu pe obi amfa adwuma mrew yiwuyam na ye de wo ye na ede wo ye mate wo di driver ni biachi wo ti wanim edi nokure ema driver no eye adwuma no kama dress kama abra wo ye mate na no nkire se ese wo ye ho basa seb na moto mi na etu kankankan your enemy is you untumi ntumpon no wankase wa bra bona wototo ni yie ni nti ana wo puntuo no nya entimi nya dai ema ye no your enemy is you bibi bia wo ye bia wasetena ni abrabom bia no for wadwen no akoma nyina ye ne kama toda ya na menua bi ataka se
amne bo wo vim me vim na me wo no nyina kire se me nim bia me free me kai bia me ko ana me nim botaya me wo awa setena nya brabo mu enti se wo ye bibia ka kire wo se metimi aye ai men sabetimi aka bibi esi woni so bia abrabo mu no ubetimi aye ana me de ye busuamu de ye nya warepa your enemy is you wanu asem na wo kan ana ye wo tamfo ana ye busuamu de ye ntimi nko university ana ye busuamu de why the catch wo your enemy is you wo tamfo kase eye wo asanse wontimi nka wanu ntum wo bibia even bible class bema oyire awda wachi bia wano oyire oda wachi o bia wano enti bibia wo ye bia no you need to keep a secret sometimes keep more secret to oni ema wie ansa no bi krampa hu oni ema ai we die o ye me maame we die o ye papa we die o ye mi sister men kase to da ade bi koso asetiri ma memo bi amane but you need to keep some secret asese wotimi ma niema bi ka otim kakra na otimi toto oniema but ya na woni planning anonti ana wabra abotimi yesa o planning ene me mama sorry me ko hen akina ede na meye week mu ede na meye woni proper planning ti ana wabra abo etede ete na your enemy is you eye wo ankasa ana we de bayfo na eye me bayfo na wan wa hunu da anase wa sori anopa atimi ahia bayfo wo kwa no da ana wo se bayfo na eye wo ankasa eye ubayfo wa ye ubaybo nsam enemy ni na wo hwehwa no no wo ne ne ehu ne kina esanse wo wunye serious mama ka sa ya bro bo me ye serious sometimes wo person business big grandpa take a risk sorry tina ho emo bi amane to da kra wo bo bi amane se wo kwa business big grandpa obebu abam o ma wonye but wonya kukudro edisika ko gwa business ma bo se mfaso nketenkete bia ere asase aba me say sister bra your enemy is you me pese me ma me kasa awa bebre na asetena ni abrabo mu pa no wankasa wo hihye onyema yi a ebetimi aboa ama wasetena mu no bayfo ntimi empam wa adwe da utrim bayfo ntimi ensai wo niema abra wankasa wahihye ho yi obi asori anopa from kwasiada duada brada kopem ne memenda de biosi asori dem na wato ni storm ka kire me se bo boka wato storm ya sum nya me sa your enemy is you de bia wo de sika ko masofo de bia da wo de wasetena no ababro de se ya ma wakwankire ya ma wakwankire a wo de wonim se wontimi ko wani mu abrabom your enemy is you wankasa no wo ne wo bonsam your enemy is you many bra nyina na se timamfo no yemie yani ne nyai se ana we na yeme we na ekume we na yem sei abra wa bi adum store wa bi tafo store ene ba bibia wo bia wo store na wa bi no wo ma woni ko na wa man koda we wonkwa wo store enkora be se 9 afentem na atena no ana obi abo na oba betere ma na ono de sebe so no ne ho kire no enti wo ma woni ku business ho a atoto oniema yi a ubenya sika e de ahwe wo ma amebia bo abusua na wonya bia to tight mo amoto tight mo amoso amonto tight mo bo afode no onya bi dia ko bo afode na wo ko to store mu na be ka kire me se oniema nkoyi na wo de na masofo so akomfo so chini malamfo so your enemy is you mesrew ani diem sometimes mama ye ni now on second video na odaroma like it subscribe it no share Omnibo TV tembia to da ye de niema betimi abo wasetena na wabrabom ene de mamo bidin the OT Emmanuel mesrewa wadaroma ani diem what your enemy is you enunti mesre yensese ye niema yiye yantututu ye niema yiye na yenya akwanya ntimi enwuram nyame ewo ne pa bebre ede mawo nyame ahihye niema bebre ede ama obi bia sebrenso obi ansam ema obi hunahuna
ɛma sɔfoɔ bi malam bi kɔnfoɔ bi ehunahuna na wɔn nso so sɛdeɛ mabu ɔsɛ menkan sɛdeɛ Genesis Mose nwoma di kan eti baako kyemu aduonu nso ne aduonu nsia kyemu aduonu nso no ɛka no wɔse Nyankopɔn bɔ minu mienu sɛ ne suban so enti wotimi ɛkasa na tumi abam ɛbɛyɛ hɔ your enemy is you this will be kabi bitu abrabɔ so ansa na wagye adi mesrɛw hyehyɛ wo nneɛma yie toto wo nneɛma ma wani ɛnsi deɛ wopɛ sɛ wɔyɛ ho wɔ abrabɔ na etimi aboa wo Nyankopɔn hyira so ahwɛ video yi onka ho na de bia da nsaka video na share mame like mame na wa subscribe Omenebo TV. Shalom, peace be with you. Bye bye.